Fufuru Emwana Abrantia Salom Anyi Sabredi Court washe say won konkotwira ban kukum na watwe mienu na nuachi no wasad na ba eye asemdibia hono na wahwe na semu no edie no ento so mfinhia aduasa enkron ne bone nyina ne so sususe na konta donko kofie mfinhia aduasa enwotwe no chese watumi awo no sekan ama no afrim ewoye pusupusu no yekuafo kuro bi ye won kwanta south ewo ti mantem no emuma posifo ekwakyere no na ese court no ahye se won kwatwiri na watwe mienu achi no won san fa asemdibia Eko court honomono ana Detective Inspector Bright and Cancer editor John Evan Annan Okrampa ya wonu ena no PM enimu say maami a wodi sobo abonnui efre owura na wahwere no nkwa eyire no say ni kunu no ehomfa no ne senti wonu mpese wode no ekobusumfie ewo pusupu sebeyi a obetumi akohwe no na amanebo no echiremu se ebra na wonum enyina dadem honom no ena Solomon a wode saa sobo ya bono no ede sekan ewo kofidonko esan so de woma ebo ne tirimu enam so ema ne hwere no nkwa prosecutor no eto aso ase ebra wo hu boni a wadie no ena wodwane ko brewini ase police station ede ne homa police fo wonu mu kiremu a ebe ye bre kakra ni no owura na nadwene mu eka ne kakra ne senti ni a wahwere ne nkwa no na no wa nadwene se akode ne bekọ bosumfi ama wonom ahwe no sesei owura na wahwere ne nkwa no wode ne mu no akwakoto enkwanta St Joseph ayaresabia wo twen apapa no aye ni wo ni mu enhwehwemu yen concern fufuru emua na eye yenua adwumako baako ewo asante mantemu Luv womwani baako ya wodi AG adwumako ya wo mo hwe nyina manwode ho nsam so achi no ama daddy so kwa amansie South Mansi no emua eho akohia se mpanimfo ede ne mahodo kwa kwamu sanse kwan ya onam so agege nyina mahode esika wo hono no entokuro wo mu no chese so pa na wo kiremu ane meters bebro wo ha ena won potem hono mo a omanfo nya kane anam so nanso mfie mienu ntemu nie no enya de se belako ama wo mu ade sa meter ndi djuma no wonya akwanya atua hoka keben kane ni nyina sisi so wi akete ene so na hwan fie nom so ADC ahoma no so wo form essence ne a ye djuma no ena pole na nam no so no enye pole 2x4 ene yesisie ne de afa so ne to so biem enam obi fie obi plot ene nam so edeko ti hu sa no mo ni hu so da bi we de ntimi mfiri hen na wotwe a etwa mu yimu ena owura David Buadi Asamoa a oda enyina mahode ahwe ya ewo asantemantamu edi ne nkrofo anim ekotwa Amansia South DC Kaniam ewo manso adubia efia yeka ho asem no eni efie ena Amansia South mensene no ahan ama omu DC efie ra no atwe kanea yi efiri powe so ena ode ba afie ho eno ena ECG force amfa mra kwan so nti wetwa won kanea mu no Amansia South mensene no ewo nkroto aduowotwe ensia wo emfempim mienu ene aduonum no abaya so ya ehwe nkrokro eso local government ene energy ministry edi dwuma bi ede twen anyina mahoden ekọ afiafie mu esan cheche mita ye frɛ no sharp mita no ema omanfo a wo mansini no mu saa mita ahoro ebi ena contractor no ebo wo manso adubia efie a yahayama DC yinum no efacham ya na mtwen efie no mba na ma ebibie ewi efie no wura Daniel Boache ene unit committee chairman owura awre ekirem se woni ECG fo empanyifo edi nsawoso ewo mita no bom ekosi se ebuakwa ECG fo ebetwa ho mfonyini ede kɔ won afidie so contractor no buy or the proposal no buy so person bo meters so ha no ye contacte DTO has a district technical officer wo man so kwanta Mr George Bila ene friend also nhye bi eda ho bia no wadi so into bit mama na bo na so fine eno boy into bo wie na ye friend say wabo meters na wi na capture na no so ni nyina arrangement egu akwan ma acha 2 weeks to 3 weeks time beba amobe me kra na ha me say be no nyede emma because obi ha oda be ni ma obede tua nti me na ha me say be ni ma e nti kra na e force so mba be ana nyame adom mo afre say o maba o be capture to mba be capture ma me frɛ o mo frɛ me frɛ adwuma ma me be san e wo fie nanso efie mienu ni a empanyifo ebetwa mita ewo mpotam ho no ho mfonyini ede kɔ wo afidie so no bill mada afie bebro oha ena eguso eso mita no a wonya bill mpo ena watua won sika zo hwe mita ya bohoi ene stores me no we nyina new meters but unfortunate thing is getting to 2 years now bill mada
Brian I the bills and a banner. Me who no just anymore here. And I'm a busa and once I'm not so. ECG about car my mom for some more capture into my back capture. Kawomu Juman say Eboha, Omume take Bibia, no one fan co system so. Nanka Ben, Statemra. Namia me GB in Memu Cemeteria. Ombet me Jawa 2 years, or about 8,000. No penyika se mpese mbuza ose se metisi ka kware oba ne ka kire me se me mfa makon ma metumi abono mfie num enka mum meto ansa na papa na gya ne bana mama ware a hwan na betimi eya ban djuma mu na yema sede se bosumi bia mbe ridi eti bosumi mi ansa bosumi mienu je ezo otu ana mo be ridi no wa me ridi a adjuma ben na wo yema aban a ezo okwaji akatu adi wo de normal be capture wo bo meter no Wama bahwa 2 years ni emai Luv FM sentrofo ehunu krata bia ECG panyimpa owura Samuel Dubik Mahama ensa hyase krata no eka meter ahodo a ye ka ho asemi na ehye mensini ECG panyimfo se wonhwe na wonye sa meter ahodo yi entum na wonye ho adwuma ema amanfo no entumi enya anyinam kanea nanso besi ne amanfo edaso esomita yi a bills bia emma na watuaka ese maye illegal connection ewo aban fie o de ma miamitim Amasia South DCE owura Clement Opoku Jamfi edeto yensen trofo anim se ECG for entumi nka se won a wakosa ohan mu ewia anyinama hoden mentwe kanea illegally menye bi da menye bi nso da fi se sika no ponyam na metua aban ene hweme aban ene bo me hoka aban fie mu na mete na aban fie ye illegal connection bom se me de kakra na aban no ntimi ntua se obetwa manya me fie aban no bebo bosia e de atua nti die ntina wo se me kɔ se me kɔ akɔye efri ECG ahweye baako pɛ a ɛwɔ mansini no mu ɛwɔ manson kwanta ɛde kɔ enkronkro ahodoɔ ɛwɔ mansini no mu no bɛyɛ kwansini nson ɛde kɔ kwansini aduanan miɛnsa nanso ECG eni ahweye bia ɛwɔ manso adubia ɛbɛn enkro ahodoɔ yi a ɛbɛtumi agye sika ama wɔn mu yehunu sɛ nipa baako ɛne ɛde ECG sika gyegye ana revenue ama no a woba ebra no ebegege enkrotoɔ aduowɔtwe ensia ebil manso adubia jasehene nana adusɛ kwadampem a otoso mienu eka kire yense wafa akwan pii so sanka ECG fo ebaba ba si won ahweye na watena edan a ɔman no ɛde ama wɔn mu na wadi wɔn dwuma ama aboa enipa ɛwɔ mansine no mu nanso amaka mene DC ene nana akosusu hene nana ankam hene nana kwantwi bema yatuka ya kong kumase ECG panyini ne hone na kokasa se da na esi ho no omumra ma hwese de beye ebebo because no ma bebreji se manso nkwanta sabre amansia south HSS communities a ehye na se no oba ba akopɛ ena jeje aye sport to be a way ho no oba ote etora bi kro ba hye obi nana kamikotua mekane onso mekoye no awura no okɔ nti mo ba dan ne si wo no say ECG for dan we si ho na samo so obi metra ba na bo no ayi obotra 2 hours 3 hours no ba soro kwase yentua sika ne dia say ya wo wadwuma ane sika ne ba obotomu a nti ka da kra nka ompe mani pakro ne medem no wonje no mfa sika ne mra Erastus Asaredonko Adom Kasee Amansie South Mensinemu Asante Mantam